ahwefo yamamunyina akwaba Opemsuo radio ene Opemsuo TV ahwefo ene yetifo baby ogina sesei eye asante esaman eben agona ewa asante mantemu ena yabedu sesei no ene gisem osibo ene ahrisidi ne nyina ne se ne omanfo ahwehweye ne woni gina ye emfie nwatwenie ene enya abem ene sen eye esama hene bema owusu sekire anoti akonya so afimpinu ene edunsen mu ena nananom eto wonsa efre no a odekra ekonse do emfie nwatwenie afei ena abroi pemakwam ananama daroma wonya nanamu sini a obegina mamre ne amane so na ode no wosai akire kro no na ifadnetina konya no so se bema eye owusu sekire anamu sini krakra ewo esama kroim enti Opemsuo radio ne Opemsuo TV yaba krom ha eba be sede enema esi kwa mamra hodo a ebekoso ene de ewo esama krodua yimo ebresem ye ne empanyufo a esefata betwetwe nkomo eni kroma no ebedi nkomo ne ebisa omo enjehye a waye ene nia edi akire a ebanyina kroma no sebebisa won omo so omo energy a omo enya ene ahosepa owo efa ene dwumede ya ebekoso ewo esama krodue emuimidi ede kwabena Martin ad Opemsuo radio Opemsuo television yewo samai enonti de ekoso bia no enya de bema monni amaso esi ewo ho sese de yehwe ne mpanyufo akasa afa ene dwumede a ebekoso no eho sede mekaye no yewo esaman asante esaman na yakas eye nigesem ena ene atukroi na nananom ewo ha me no bedi nkoma ba akominu na mebisa omo nia ekoso nia yehwe animu ewo ene dwumade mu nana wadaroma mema wakwa ba Opemsuo radio ne Opemsuo TV so ni Yusu oburu yo na opom tisen amiadom mamutrin kwanso edase yo ene bebisa sadi enti ena yewo ha esama cream yo bema ubisa me a na udi bisa ene ye energy da masama mai kire se ebra yenyina ewura bema wusa kire twede ni hwe da no efie nwotwini na yatra abedu sabri na unse na ohine so ko ba bia bi nyina na ya na busua no manso kakra wo mu wosu na mepɛ ti bre ba se ya de hye mienu edi dwato abaaye no ya sama hima na dwa bodu a che wo to so mienu ehwe mu yi ni a o fi se ya kunya na manu a obetimi asom oman no ana se odum no fo ano a onka no isa enti yeyi no ene se mi kaka na se no bebrebe azo de si anse ende due eye yenana de hye owo ahene achampo ono na onfa be ma wo sekire sama ahene etu na kuno omehweso yo ene yema be ma awo batri nkwa wadaroma yenhwe nana wakra konse do be ma wo sekire otena konwa no so emfe be yesen na den na obetimi aka afa ne ho be ma wo sekire mo fa obedi ade afi apna hankro aduesi ankono 1969 menu mu na o si bibi kire suta esare no ko Opemsuo na pokuware prempe Otumfo pokuware the second okay no o ko si bibi kire no enti anade rodue mu obomode pa yebi enam se no ye the first graduate in Ashanti region or hinia obedi ade enti no na nimdia na say na ndi so ade hu no e ba say oba na secondary school ni ya okay ndi ofa okọ ne crèche na na komre kwadu be ba komre kwadu ana abomodi asi secondary school na we need to so say na do yi adom secondary school okay the question ni anso ha
ana hu say kuro no so aguna e clinic afiase e clinic ne dwabenu yade na so o yese o the hospital beba nti woni na manfo sa time no GNTC general manager Accra ema omo eka bomu ebesi Asama SD hospital ya ne kwa Krabere ya akwa referral center for the district is actually mensi nyina anokwa achi no sabi na kane akura enyam kane na ebi ma ha the district anna ohene ni na kuma ohene onye be bi ko na dwa be hene na fijase hene omo ye nkabo mu kwa champion ho sata kutu champion na onko pre enkania ebe akurum ha achievement ba ko na sade ba ko na ye ya etime boa kuru no pa no eno no enu achi no me nsuo kura ni ha e ko tali nyina sabe na sama hene modern mo na ye ama sama ye etime agina bedu sabri ya ye hu nti na de obeye bebrebe enkoda suku kro ne sabio wo ma omuni bie so bo boa omni ye nyina na edisa jo ni nyina. Okay. Abuzanfo mene openi kwajo sapon. Openi kwakwa sapon misre. Openi kwakwa sapon a woye Asamang ankobia hene na etwetwe enkomo no. Nana ye wie no no ma yenhwe be makọ na krachi mfi nwotwenie. Enema etisen ye Asamang krodua mu. Oh, mama mfa we kura ntwa mu asa. Onifo so hire fi na kofa ye nchi. Ebra na asa atu. To so me no ba ye Opemsuo. Kusa na naso no pe adisua nti wode to asante man nyina anim na brempo na man nyina anim se o bofoto ama asante man school nkoso isa nti no asa man so ofa no fa se no Opemsuo eti sikara na eboaboa no saa tam no na apema henum na sikapa na na ko to Opemsuo futu no mo ti de be hu ase anama nipa aba bofo empanifo akachifo aba say opese onu ani krum ha ofa krum ha obesi school dai okwase mini otumfo ya ade see 2 streams okay 1 to 6 me no wow so it's 7 detached bungalow okay teacher for betina mo otunsuo bo ho de ma wo mo sa si toilet 12 seater KVIP o se si a okay aso anya ba bia si se na euro my school na enya kura ho na wo hene kai se o mo kosida otumfo no bre so se obe pan dwade no hontoma no be nkrotu obe aduanan na sa mo nya sa project ne bi problem sika ko shemi tumfo no ankasa ba ha be ma Asamang hina mo ene yo ma kwe energy pa sa tam ne tumfo se tutu oba kurum ha ya obebi sa school yo ene na me bisa se infie nwotwini a be ma ko ne krachi Asamang etisen ani se un se wadawroma se kuroni ata ho de panini mu a se de watwa ho no watwa ne tiri se ni ase no anya yi o kosu papa e communal bani e bibia to ache nti na hia se ye pese ye nya na se na mu to so ba to so na fa na ta pefra aso so ya de ka kre se timi ye bia ne ba ne fa na Asamang na titiru na ya hifi na sifa na kafa tibra oka baabi no Asamang hima ne mpanimfo ne omanfo nyinara eni wo mo enso mo bie edi dwato ama mo bobo ya ne sifi ansa kra na yeyi be ma wusa kire ye de na bato papa so ade eni not yi yo na chese ne sem bebre akoso sesei Asamang etia yeye otumfo ofa krom omutia yeye monya anamusini oni hwan oya menana wo fa se pa ba o se me di anko be ahen die na so wo da kwabusua no wo fa se pa ene ba no ya ye friend owura Ebeneza owo ahene achampo okay crash eno no okay obi bisa se oye den na adwuma ben no oye ni mfie ne esen o kwase mini ihumina na se onya entetia wadusua mu
Okay. Oko Pokua Secondary School. Okay. We no ko Capus. Or agriculturalist. Okay. We no ko Germany. Oko Tuaso. To a masters in agric. Okay. And to buy the who and say Oko Minister of Agriculture. Okay. Only National Procurement Officer. Okay. Yeah, say and you may be a friend baby on an Odano. And no and can free on one can say baby in Numa. Baby, bear do that's a do me, you know. Okay. Business or agriculture base beer or more. Adonai rice on an idea. And the man because America because on one crying. In the morning, also one crying. And I owe this edge, man. You, any share say in film or Chinina as I might Sabiadam pine. Then I share any more free, the obey. Enyama ene kura no wode mrofu afri Switzerland abach abe hwe baabia opese be bie factory. Okay. Mamambru no enya adwuma ye na se be bru enya security enya acheso enti no e bompa ye se de be ya onya be fra ba nwa yi dia yi se nyuma be fro ayina akunya no a mrante no ba okuma nyina ba nya adwuma enya no nko ni bebe o wa so de ugu akwa mu ma asama so kane ane fe na santia buchire esa ba bi wow ebuzafo openi kwakwa sapon esaman ankobia hene ena ene no ejhwe nkomo ina nanum bi wo ha nti meko omo nso nchen na de omo nso woka no nansa na meko na nanum nchen na ene dwumadi ankasa de import na yeye ewo ha ye ya ne se ye nana stama hene se asante asamai ene ni fa hene stama hene wa samai hene ena ye next in command o ma kwan se on si bibi enchire o ma no ne mpanimfo eni ntina enne ye wa yi okay yo inti enechi eden na edi achire enne wa ye nchare ho kura nyame yadoma enya ne ntie anase o se ejuada kwesi ada juada ye be o se nkosi bibi nchire suta ma hene ifuru asad na ko Opemsuo na finally no akwaya mane afi akonya no abayene di akura nana medase enti ebuzafo said the nananum aka no wase panyi dware wia na nsu asa enti de se ye kan nyina no nana aka ni nyina eno nti ye wia de aka no kroma ene behwe se ene kroma no so ebetwetwe nkomo na omo nso de omo wo kan fa ene gidai ho no omo ede ato ye nim se maka no Opemsuo radio Opemsuo TV da so esaman ye free ha ebesan so ato aso na ene de enso aye nti ena ye wo ha ye wia ye ne kroma nso betwetwe nkomo na de besi bia no ye de ato ye hwefo ene etifo ye nim mede ne kwabena Martin Ado esra mu ma hanye di asante amane amebe no mobia kasa iwie de ya wo home bia wa home yesre nananom yasha amane no ase eye entonso abusuapani so ewa ha ono nsi yenua ono nso wa ha Madaroma obiya nimdenti a yeshia ha de wonim no ya abode foforo Madaroma denti a yeshia ha eye asamai bema usu sechre okọ ne krechi no yesi dade bibu a yebubu fumam afena ohima ene abusuya asamai hima ene abusuya ene nkonwasofo ka o mutripam ho no afena omanya de obefa bema ususa kire nituo
amamre ne amane Asamang hima yini kire yesoa no ewa asamang ha obi ehu no yede ne kotia ebetia afena osi bibi a kire asamang man ene nkonwasofo na yewia nkonwasofo nso asi bibi ede a kire no amane ebeye no bi wonim wonsua a tree or question be busa waba bibusa. Yes, sir, Breno. Senanano Macquaya. Ye bet to us so. Naya Kofa. Dear Abrantia, ye can asamui. Ye dinaba. The obefa Nina Nanomutu no. Ye dinaba Amobia Ehuno. Na wasi bibi edi akire ne manfo nananom ewa ha ebeka bibi kakra edi akire no ansana ya makwan ewa ha ansana ba district area local council omunyina ewa ha mensura ka meka se panimpa wo national o yentem wa ha woni akra na sinamu ewa ha Sino, yes, Nano Makwaya Achame, the Achame Puma Akofano near the Naba. Yes, Renanum, Sequine de Moi. Chido, yeah, Yadoba Pepo, Achame for by, yeah, Opipino, Mofame and Sandy to Anamo. Oye, Mr. Idea, Abuti Sam and a baby animal, a bufu Sam, a bufu Sam and a baby animal. Nimiano,
tini Nyankopɔn ma ye be ma emrimpo no no 1 minute bi de ebeba bia no ene wo ba panini wo ba hema ene hu nkuta ho midawasi Asaberma Adaruma ansa na bekasa no mesre nananom eye abrante na oba no Adaruma enye na hote na efom hye ntinki esre se mo makwan ne se ose ne mpaboa ne hye no dia enye na hote efom hye nti aye esre no yesre Asaberma koso fashion Oh, I know. He has a message be actually. The son said, Menua Casa, intendedly. Now, I feel in a young group on my pine. I mean, the day some of my ever shown, sir. A human song. You saw for young coupon. A count, none me think it a home bribia within Kunim. And ya may say, hey, you were hey, and you always say by hanging an abba. You obey, and so Kitaman Pampuma. Now they are Pamino. Can you pay in our boom? Can you pay in our boom? Nema Wahini and Yemremon. And the panny dear, in your pet, in agony in your pet. Sabi, he will mean, he won't punch, he won't pataku, and so. I was so to me a camp in nine punching, but a good in our boom. Now there, Nama Wahini Obediana, every year. So the bitch was so. But jumping for I'm a yacht lecture. We can ask Annie. Even a side of more business. The mystery a Hibum in Finifa. The way no return. Nanya baby in ye. You said an animal person what I hear. Ya church on the area. Now sending almost shots here. I actually could and agree, baby. I actually could do also Opemsuo. A better. Any incredible bending in a grab boom, running in a show when I'm not show mine as well. A cram I can't show one. A branch here over. Yeah, Nana Sita Mahine. Sina mua ya friend Nana Ahenkai me Jaswa Hene Edison me papa who sit a man. What to say? Memra Nejumedia air cost me. Let me see at 9. Namedia Mane Aquacobo Yeura dancing. Obeson no, I will sit up. And until I me waha. Mebano, Yaman Kwa, Sabakofu, or Wira dear Adura Egu. And then Jansa, Dicro, Sita. And then Amawasi, Dicro, Sita. Sansona,
oyi ne chairman abrempom biegu nso aka ho na moteto sita hene asina mu me kasa na moteto mo so nyina ho chairman fo no na wo de wo nka ho chairman no na esese omoje so aluti na wie ya wa ha zio abrati awo ba zio na na se men kan chiro se zio obaye adwene sama ha zio na sama mai soso eye sebe tade na wo bedam zio se men kan chiro se tade eni ho a zio sante kotoko se adwene so eni ho ni senti ba wo hunu se zio o mai na wo beso no obeye sebe se de na na ba ko odi kaka obeye akwa buruburu zio o ko ba bia obro ho asema wo mo zio aboa sebe mentakra na mani yakese o zio kwa afo nyina onidi nya wo zio ompanifo onidi nya wo zio o ma medie ene na ye kakura zio ifise ona de dibre e ma wo zio nyese achiri se maame se de ba beche wo jinia wo ye se dabi zio bibia abe chiro so no o maame ene no nwere emo zio consult no ompanifo sama panifo zio consult ni biye se enyo mu nyina na wa ha zio na so akonyadie enafe zio se wo fa na nsi fa mu a utimi ni zio ni se ti fa na nsi fa na wo mu a o mo do wo no zio mo bibini ni ho na wo so so ma no hunu se ni nti na wo ha twile bata ho ni o be ka kire no no obeti ase zio me ka se ebra na me wo kumawu na yewura berima obesi bibi a kire kumawu man no na ye pen for dos so na ka mi onu pe zio ni fa hene ja se hene zio ana chiame ba ko na de ka ho zio onu akari nyira no no wo ye dutri yo che zio awu kumawu zio na omotimi abo uchido zio akakra me ka kire wo nyame nhira nyame ma wa hode ma nyame ma wa kukodro zio fa hwe asanteman zio asamai ene esita aba obeba bre papa so edi ben na ode okay nana no se be twa na edi no beba aha abso mo prophet di video ama zio edi me de manuasi zio kra me ka kire wa money kasa damasi yo bema owo ahne champo zio so we great uba yo so hene na me ne wo kasa zio me wo fa ene apa hene aya wo nti wo so oye me ba zio se si a wugina hoi bisa ho se na yede na abusua kakra ni nyina mina ya so me sase me behwe asaman Residents zio wo mu ahwehwe mu wo mami ahwehweye wo se wo enipa bi wo mu a wobetimi de aboa asaman zio ti sa nipa no a wo mami hu enifo a wo beto zio de bro ho ase ema wo mami zio empo nkwada wo krom ha nyina zio dan wo akwada na som wo no na wo som wo mu a wo so be som wo yie zio na wo ya no so no enkura etwa ho ahia yo so ya no na bohye apa eno bohye zio insutem ye nyina ye ntina yie zio ni emua na impotem ha enkoso zio obey nyamini wachi mishira kusekuse
Piao. Kusem papa. Awum. Asamang hini di mechi. Asamang hini ene nechiriba. Nene. Ni Benjamin nuya. Sene Obenyamin nuya. Na Dincha mkasa ya weho no. Ensem bebre asisi ewukuruma. Dintia. Okase eye na reho no. Ensem bebre opa. Eye areho sem. Na sabi ni wura me kai. Umame wa anwo hina wonya hine da. Sade mi wura okasa no. Nyina yero wasese umame wa anwo se wo yo hina untimi ne hine da. Se nyame afa henche na so obo anya. Mini a wo be. Nua obe. Hwedom atwa ewa ha. Eye ho entira eye wonti. Hwedom atwa hia wa ha. Enye obi enti na dom ne wa ha. Enye nyina ye wa wonti a. Enye wa ho ofe o. Enye wa ho ofe o. Ena enye usika wo. Ene to asamai so. Mikra na minim se e be di se aduma se. Minu apani ye ye suta man. Ena o se wofa. Sori na kwai. To se enne no nim se dwumadie se be koso. Ono ani nu apani suta hene. To se wofa. Kwai ne kosi manem ne hwe dwumadie mame. Metu me mpanifo a ye beta wachi amadwumadie no akoso. Me kire se abra do ko kire no. Ohwe wo ano hu se ufata hene. Oho sojo ntina se odi akonwa no. Efa na ahe ma so na edi akonwa no ma wo. Ose abra do be kire no oho ne se oho nye ni nua woni ne be fa adwene woni ne be din komo ama enmunyamaka ensuta ne biato asamamman eni adako abusua nyina enti no so fa kota go kire o mame ni me hwe de bekoso me de se wakura atia me de me be di akonwa be 31 years ni na me makura no ko dada na nyam papa obetina ha otu mefo na de otira yeye adwebre wodi otiri ye osi akra wa ha asantini na aka chense wosi a wosi wedi na tembo onim se wosi yo papa me papa si men kan chiro se otiri ye osi akra wati ne nsedi faso a ono 31 years instrument wenya papa ama na metra na chi sedi o papa ti wachi ti wodi otiri ye papa nti se wakura watufu a no wo ho kwase otufu ena de fekura ni se Pentecost enya asole bi amekwa kam me da me ho na me sa be domo Pentecost sedi uni apenisia o se nye na asore bi akwa asore ne modin wa ha ohu mi nchembesa me kire wa asore no nye sa asore na akọ na ko bidini ne akumachi no akọ Pentecost kron nti o sum nananom a nananom nya bibio enya abosumsum o ye de na nya abosumsum me nana kwasi menu ne bedi ade na me de ade ahye no so mo ofa kwasi mensa ne baaye na me de ade ahye no so eso nam se munnim nti no mo nananom yesuma so sade dunia penisia ahinie enye bone ebisi udi ohina oye bon samchon bia wi asenye sanete Bible can your first Kings, second Kings. What is it? Your first Kokubon Sam, second Kokubon Sam of Babrumuda. Nade na ahinie bone. Ahinie nyame ene hihye. Oko first Kings or say emre ne so a me ne mahemfo ene betra ogwama anim ebuaten wakasa me ne masofo wose wo hyate mu na so be hyate afre na de no wakasa wo be hyate afre ahemfie akrako ntimesrawo Pentecost for ema wo manim mu ase da ma onya mesom emunye du
Monyamisum Munyedu. Feni die maumame. Se wunya kwan so ayate se obeye o maame. Ni die pata bia fama no. Mpanimfo nso saa. Ya ba kromu a ename ba ya si kromu mu ache. Omo se omo mpese kromu be ye no. Omo no mo ama kromu mu ache. Anto omo ni senti kra no, omo ntimi ma. Sade papa se ya no. Wasi ne bo no okasa. Fi se mo firi ne nchen ona mba chechira saman. Wonim de mutimi ye. Ene hwa saman. Wontimi mkotiri machiri. Na de ose Oma kuri animunyam enkoso ekoroye emade na ese nananom modia okonkonwa afeso a de on pese kuri be koye de ne konkonso mo aso onye den onu musu kura na ni kura ye modia ye de esre nananom nti nye kasa tenten ena ye mede wase me ba ye ya brehu papa ebi kura se o ma misika Sadia me papa se no wase mi bai wa wini wa breho ebi kura se wa manisika ebi kura se sabi ba ye pie kotoko hini fie kura no ona atua ho ka nanso oni mutirimu a nti amo anye dai da masese mo am de ato misro oba no Fenidi fama mofra nkola empani fenidi fama obia na da ho da se omutieti aso anu apeda omu so eno watwamu eno apeda omu mo ni nya de so ahini yuni ni masem ema ne wa badaye omutieti aso no mu ko na apeda omu na wuzade ne nya ka kire omu se enye Said the Emperor Passino. Ahindi. Oh, I know Mufa Junior Kara. Otiwa ni patrinipia no no baba fa dwunu. Sabi de na dwuna sei. O wa himfi ho anu wogura ho. Na kwa kan pieko. Mo manemra. Woni masuma sama obeka akiro. O ba na obi asomfi na dwene nye. Ohu a enye hwe wono ene ba be ka wosuma sem edi akiro na na ukua bonten a o gate na no menti abenkum ti anifa wuti abenkum afidie na yu no kro wuti a ebe yu da fom na kwalantiti aso o mo na no mbe fa adwene sede papa o se no emra sanansa na miti bibia se obi si wo ye lawyer akwafa wo ye lawyer kodu wo hini wo court e kokot odi wini Sadia mbaba se no wasenra watetene mframem se obi say ahinsem yeni hene wo court yeni hene e wo lawyer sem wo ye lawyer na akonwa ne fata ode ye de mawa ye de amawo sadia me papa di kakai sante hene kotoko hene wo se so ma me wa anwo hene a wonya hene ye chiche dua no na adini ma udini ukutesika mpempem okosante hene gate ano a profo kutesika na nakeke okuresika mpempem epe na nakeke ye ne ana na kwadwoje si owai obi akohuru se na ono adamfo ne sante ne omo ye mfreme na nakeke betuaka mebu a wonete wono jachame mini ede menena kasa bebre ene ya me bai akotena fi edifie nkomo ko achiri na meda na nanum ase se omoso etu mini ekuma ya obe efo Asamang kro na yame no dia o makesi wa ha no saade na sifie me na media ene me ma obakọ dia se nyebe kokuro wa ha me papa ba no kwam kokuro me papa ba no njas ababa mi ko tiri betiri amane ni amamne kwa so asama me ka ho media sade onu apenisia ade le wo fio ye modi mu bi nte ekana ka me bom ni akire papa nso wa hwe mani ye modi amu bi nte ne dia na hwe so pa wa hwe nti no wayi nani ade ama wo obi ani hwe so pa wa hwe so na ode ama wo
Sabi, them also such a recording creating. When a glass in a 5 minute. Offer. Yemianum, a big yatiakam, a quaben a fast with baby. No, not 5 minute. I get on the father so a year dreamer. Tin were jai a Japadi who fear man when himself a sweet. When himself was so bad, Obesha sweet. I'm a Munyamaba. I'm a beer cancer, my mind. And can die if a saber crema would you acquesce their casino. Necroma in I have side. I tell you, send me casa mine, me a casano. Casatin through 1 year about a monsieur. And he, Yakasa, about Timor, yes, I could fear, Yabecoso, a dear home in Kitao. Medamasi, Sir Naima, winning penny for your crew. No more you mean me, Benjamin Wekuma. Mammy, there was papa. It was it. No more mammy, and Gazam Nisia Kumasu into the open now yet, or no dear, or Miniokuma Masutia, or Nozo, no Nagini. Then no honor, a charming, Medamasi. Wapia, Sadia, Cassa, while we are penny a catch to one. What that was it. Abrewa. Obasi what I was saying. Say, where ye ninia, kuma mano. When in the dinkomo fee, they say, Cassasie, as an apoto day. When in the dinkomo fee, what can be bad is me, more dreaming. Yo, Yasida, Lady Karama, Yakopo, Yasidabama, and Anima, and Chankunyana say. Mo ahweso say bia ebe kama na ndue so baba asamai na bia mpese de shibrante yohu yi say ahobase ene ebu a woni wani pa no wo bai manen ka ho wa ata sofo a ibilochi se be ntwa asa nye bibia se gba ben he otu onu aba champion he sama na omeka dwuma die yechi nam ahobrase wo ba kwa kasa na okan se ubu mu chia wakwa nto dai ya ade je oso opa kan sim bibiri nti nhia se be kasa bibiri ade nyame enhia na account nana kwaku sapon nana neme barima ya frim nana neme mena nane barima kwamna kumedu barima owusu sachre nana neme sompa mena nanom som asamaman ma asaman adru pempem soi saa na me e champon sapon abetoso mienu me ba betwa so me no pre me say akukudro eni nyamesro ene betum asamaman sa asamaman frame anopa awia anwumre anajoa meba misaya biyare se medamanchi ema asamaman a metukwasiada esaman hene aso abramo sai wakasa atrene manfo enti aya enije arusie osebo elimumbe ena wache ewa nana ekọ na wakochia nananom sade amamra ene amane atia no enti nana echia ne manfo efefa nananom ekwaso nana enkwaso eti wakochia epanyifo ene omo beta na chi nananom ahodo ena omo densa eto nsayem na wachia no fefefe oma onua akaba se Opemsuo bema awoyan bebiko es juadie eso enti Opemsuo TV ela ogoso awohwei esama hene nananom adama waso afremo esai ewie yesrawo ebraso se fomumra machi yesa munya yesrawo amumra machi ebraso se ochia ne manfo eti
enchia ena na amamre paso no e o se enchia o kochia ni mami Asamang hima o kochia no o efe ena onwa ni dabrichi eya ni hokani enso kochia no eti ma payifo a ewo ha enso ena o chia wo mo fefefe no amamra kwanso sa ena tie onana ena aswa na fefefe
ebe ya kono ebetu hwa enhyira bebam asomdwe bebam na oman no afa ne ntoma pa efra enti Pentecost asafo no mu asofo kukudama efrin kan baaye omo amokuma se bekan samanfo ho ena yehum se omo de onsa ato na naso a wobo mpaye asenya nkropon hyira na ho den nanimonyam ama papa ananana se ne be ya na hinne nyina no ebe nhira ede yedi asomdwe ene nkoso ebebre saman ene asantema nyina eno ena yehunu yi ewo Opemsuo TV enfili esoi eno nte yaraso awo saman krodua imo eye saman hine fofra waso afremo sai akire ni manfo mekire nana echampon sapon a otaso mienu ena de nasi akonya so na sofo ebo mpaye asenya nkropon aishira ene nenimadom amanoi eno nte onso wo henia na waka won ho mpaibom na wasre amanana senebia na hinie ebe nshira na akoso from ama esamai enya faso ede efrimu kama esa we ya papa sam esanse yenshada ehunu ne mpanyin sam se ohene bi esai na sofo panfo kokudam etimi abeta na chi na esai na se no wo bom paye asre amano kama esa we ene de edinkan ya hunu bi ewo Opemsuo TV so ekirese ampa na na yo bia onfa ne nyamesom eni agro efrisa eboni ni no ade a na sofo atanachi omo atanachi stronko ewo ni nyina mu sese nana achia wakotre wabatire waba akasa oko akotena se eti enigi sam kwa ena ekoso wa ha Yeah.
eti na maame ela yete ne kano maame wo bibi ka ewo de ekwaso brawo ni kakra brawo ni da na waka ya mo kan se ya jana na cha ya ma ante ni amabawa enu wa free wa ni ha ba bi ante wa mo ante na na ga ya friend se o be tuni na isi from wa mo ya ma de ni amabawa no ba ama ya da sha nya baba ba ko ma se ya ya be se ya se so ewo Asamang ahifie enono aya ne jesam aya huruside aya jonto ena omanfo edit ani the trainer demonstrator enti asofo mpanyimfo ha nyina kire se yeta na chipa oya yedishi enti ye wa se ye de empire bo beta na chi yesanya kokwa dum so otimi adi hini then na wo kan kire na efutu a wo de ma no efa emu a obedu yesanya kokwa se man Solomon bisa nyankopon nyansa obetumi de ahwe man ni man so na obisa nyankopon nyansa no nyame man no nyansa osama ne sika opano man no nyama ehia nyina doma ehia no nyina nti Solomon odihini che eno ha na yesrema ye na nase nyame enka no ho no dom o man nyansa a emudo a obetumi de ahwe ni man ba jobe odi amami odi ni bebia o ya feme Daniel Daniel Saki bebia o no South Central yo enti e was for ekoba jesi ekoba simpremo wa ha lara ai mene asofo na ewie we de wadaroma ka bi kire Opemsuo ya hwefo ene na wo ka kire nanana obebi ndeka bi kan edi kan bi say e na wo ha ewie dia ya de wa mfanto efrito ya na edi a kire Eda Champo or Church of Pentecost Chieftaincy National Executive yen deputy o my asote say nyame adom ahini atono ahini no so nyame yesu da ya ohene first and they say yesu ayo o hene wo so o hene wasase so na nsini die ye yini wasase so ana ye wo nso aye wo to ahini mu enti se ahini na to no de na obi enti o ma asore no wiase na ne asante man nyina ye wura o se tutu otoso bienu asante kotoko hene Opemsuo ete na ye nso ye chieftaincy lek executive member executive member empayimfo na say ba we sign it there ana be so mine we tuni pedi for any pa ana ye na be so fidia ana dudu efunu se nyame ahye na nunya na say dom ni nya do nyam ba beta na chi na wo swai na oye otumfo obrempon enti pia we ba ya eno enti na ma ye ba ye for fence ayi no na ye be san so aba ye wia ye be sa to aso na okay yo na me Opemsuo ye Asamang Residents sa ya eti so odukuro bijira na anwa kasa ateno sabe na akwa ba so no medini o ma ya kutupa o ba bia o we fure bia so baba ni na se wache se o fure na mama mi chaya bi ade o fure na ropa Ria, and you read that you never so very no mama, let us support over now.
Ọ̀pẹ̀ni òbí ẹ̀ wá àwọn àyíká tó wá ní ẹ̀nà àbábà ẹ̀dẹ́ ìyáwó ìjọba ṣe àwọn fẹ́mi ẹ̀dẹ́rù àdàtúrò ẹ̀bà ìsáyà ìyàlẹ́ ẹ̀màmúlá ìtọ́sẹ̀. Fẹ́mu wá yé ní àwọn tẹ̀lé ẹ̀sán àyànfẹ́ ti kásá. Ọ̀gbẹ́ni ẹ̀jẹ̀ ìdàkóso. Ekun yìí ní Asamang. Sọ̀pá mi nàá ló fẹ́ fún yẹn náà mi fẹ́ fún wa. Ṣèlè náà fẹ́ mẹ́mìíyá. Ànàdó ẹ̀sùn asẹ̀mìlá nà kíkìrẹ́ wa ètò kwesí la. Mais Obedi Nana Akwesi Secretary. Asamang ni chido ni. E papa so pa. E de so mo. Eno ana me de so mo. So fra mi amafa ebia enura. Israel se mama na mi e uti so tia. Se tu kwesi Akwabia. Asamang na apa? Akwabia nene. Sẹ́yẹ sọ̀pá mẹ́rin sọ̀rọ̀ bẹ́ẹ̀ lọ́wọ́ sẹ́sẹ́. Asamang yẹn na bẹ́ẹ̀ tó aṣọ. Ní nyẹ́ sẹ́ o ti sẹ́ ọ̀kyẹ́. Ní nyẹ́ mẹ́ tí ma ọ́. Òkúrẹ́ ní bẹ́ẹ̀ ká kyerẹ́ wọ́n. Etu ọ̀fùtùpá asante ẹni ahinie amanyẹ ban. Sẹ́mìdá bẹ́ẹ̀ tí ẹ̀kyẹ́ wà. Nabuto fia ni mai. Wọ́n sẹ́ni abáyé tiẹ̀. Wọ́n ṣìyàn ohun àdéhùn ebisi kurom ha 1942. Mìtí à tíṣà fún ọmọ correct me. Yẹ́nẹ́ ká sí ìdúró. 1969 ebisi ha. Yẹ́nẹ́ wa ẹ̀fọ́ adé ẹ̀wọ̀n yẹ. Ẹ̀mẹ́ yẹ̀wò bíà ẹ̀mẹ́ ní ìdísẹ́m. Sábẹ́. Yo, Abra. Abra, Messi Ogun. Ẹyẹ Suhum Tafuahe. Oni ni ni Andrea. Yes, c'est pas moi. Ya kuma be chira. Na na se mai da. Kede kwa. Mama e be chia. So na my buyer. Or conscience.
Asaman ahemfie sese abono kasa de owura Ebenezer owa hene champion ni din asesa esanse waso afenam swai a kire samanfo a edin azese ode tia akonya so eye nana champion sapon a otoso mienu ye wie bibia fendi kan no na ye ne opani ba ko betwetwe nkomo ba amamre ne ahensam ne ye ne mefa ahemfie ho a enchirimo ene na tsam kakra be kan fa ho obani Opemsuo TV so ne ya mo akwaba meje osu eburu mejire sa ho ye de ba ene de akoso ne tofa bom obeka no sen yo se ahensie ena ye nyina ye ba ye beta akire ma esiye na ahensie no nso eye aman a wo ho nyina no bempi ya na oman so a efra no oman edantemu a efra no oman eye omanpon a efra no oman eye sabede nkrofon country no kra ni nyina nso ye oman na we eye asaman we no ye wa asaman pi na wo Ghana memo ni titru akan mem ebi abafa bia asaman ho Asante mamu ha no kra no yebetumi akase ubetumi anya asaman be edu na asaman we no de omo no ne nsuta eneja nsuta oman hene nsuta osande hene ewofa na ono nso ni nua kuma ene asaman ya yegina mo yi ene na kire se ono nso osande hene ewofa na se yo ya oye sande hene wofa no ene se abusua na abusua no adako abusua ena nsuta no ewom adako abusua no ena asaman so wom adako no enso ye oyoko efan baby eno sante hene nso ye yoko nti ye kase oyoko ne dako nti oyoko ne dako ne yesa tim baby a enye ye omu nyina akraboa baako asansa no anase akroma ena ye omu akraboa nti ade a oman a ehu hia pa wo santemem na ono esua kire ono ne man ena ne manfo nso esua kire no wawie no onwieye obekọ ninu apani ho eye nsuta na no nso akusai akire no osua akire no wie a ninu apani no ebedi nanim de na kosante hene ho ama ho so akwakusai nti osai mprensa ono ne man sutamam ena sentiment tia mayen hwe ne sei yen hwe nsuaye no ede enti na ede obi betena konwa so a osuaye e kire ne manfo yo nsuaye no se eboshe waba o baba somo man no ama man no so asomo enti esese wo kan bibi a echichire wankasa na uduru baabi na afei o yede emfata yede wonumu asem no a echichire wo no apam wafiri ho ede fofora aba na kire se ensuaye no tumi wom every say yesi watu nsuaye a na yesi waye ansam a wo kan no waye atia enti na yesi asem kro no a na ejina so ena yede pam wafiri akonwa no so na o kasa no kan se o soya kire ne manfo na ni nkonya sofo nso soya kire no ya de minim se nka na se minim se bi anka ni manfo na se ni nkonya sofo ebedi kan soya kire no ansa na ono nso soya kire o man na de ntina entisa kire se ono onya o mesoye no onya ohene ndi ne manfo na ono beto wo mo no entimi hu ne se wo ye ohena a omo koso akire no nti onu so awia a afa na no magina tumu se ye hene ni nti ye hene no de a ye nso ye besai akire o se ye no bebu ma no bupe ne papam enti ye ohene ne dika eswaye na ne manfo nso eswaye akire no senti ne se o manfo no eswaye akire no a gese wo ye ohene enti odika eswaye de a wa ye ohene
ansa na ne manfo so akyire no nananom nsae wɔ hɔ yɛnim sɛ amanyɔfoɔ nso yɛto abɛwie mampani no obɛdi nkonim no usae mmarahyɛbadwafoɔ ansa no bɛhyɛ ndwumadi ase no ɔmo sae nananom nsae ne amanyɔfoɔ nsae no nsonsoɛ bɛn ɛne wɔ ma na ne nyinaa si pae yo nsi mpae nsonsoyɛ a ɛwɔ mu nsonsoyɛ kakra ɛna ɛwɔ mu nsonsoyɛ a ɛwɔ mu ne sɛ nananom bobɔ ɔmo nananom a wɔnom abɔ mmɔden asomsompa edin na ɔmo wie a ɔmo aka sɛ ɔhene a ɔwɔ hɔ no anaa ɔwɔ ɔmo soro no ɔmo no ɛde anidie ɛne ɔpɛpa ɛne obuo ɛne nokorɛ ɛna ɛbɛsom no enti ɔmo nananom a sɛbe ɔmo akɔ ɔmo nsamankyerɛ no ɔmo hu ɔmo ho sɛ saa nananom no ɔmo yɛ nipa soronko ya ɔmo som bo a sɛbe ɔmo na ɔmo da ɔno nananom a ɔba no ɛne Nyankopɔn ntam amanyɔfoɔ deɛ no deɛ nwoma bi a yɛfrɛ no Bible ɛne yɛde ma ɔmo kura anaasɛ Koran anaasɛ ɔnye bia ani a ɔbɛpagya ne nsa akɔ soro na waka sɛ ɔbɛba abɛsom sompa nti nsonsoyɛ a ɛwɔ ɔmo deɛ no mu weinom bobɔ ɔmo nananom din na entam a ɛda hɔ a na tumi a ɛwɔ ɔmo man mu no ɔmo ɛka de akyekyere wɔn ho no weinom deɛ ɔmo mfa biribiara nkyekyere wɔn ho okay o nkasa yi mu na ahyase no obɔ ɛyɛ adakɔ abusua menim sɛ abusuaku ahodoɔ no mente dakora sɛ adakɔ bi wɔ mu we yɛ ahintasɛm no ade na die ɔmo yɛ henfoɔ sɛ wode yɛkɔ yɛkyi na wo san so akɔmɔ asɛm kakra ɔmo ɛyɛ henefoɔ ɔmo firi hen na adeɛ nti ɛna ɔmo nhyɛ da no so ayɛ nhyɛ da nim ɔmo sa so adakɔfoɔ no ɛyɛ sɛbe ɛntɔn kuo anaa abusuakuo yɛka sɛ ntɔn a ɛyɛ abusuakuo a atrɛ kɔ akyiri amaama so nyinaa ka bɔ mu a ɛna yɛ ntɔn na yɛkuma deɛ a te sɛ ɔman no nko mu na ɛwɔ deɛ a ɛna yɛfrɛ no abusua na adakɔ abusua no a na adakɔ ntɔn no ɛne ɔyokoɔ no nyinaa yɛ baako biribi na siiɛ mmerɛ bi ɛna wɔnom dodoɔ no a kɔdi Ivory Coast enti na yɛkan adakɔ Ivory Coast akamfo a wɔ hɔ no dodoɔ no a wɔn wɔ Baule yɛfrɛ mo Baulefoɔ no wɔn nyinaa sene nsuta ɛne adakɔ ama no a na ɛwɔ Asantema mu no a biribi siiɛ nti wɔn etwi fa so ɛkɔɔyɛ yɛade odi wɔn anim kɔɔyɛ no yɛfrɛ no awura poku ana awura poku a na emom Ivory Coast hɔ deɛ wɔn frɛ no awula poku nanso ɛno a ne poku a yo wɔn edi wɔn anim ɛkɔɔyɛ na wɔn kɔ no ɛna sɛbe yana ɛsɛ sɛ uyi musuo duru baabi a na musuye no mu na kɔba sɛ wɔn kɔ duru baabi na nsuo bi ayiri paa wɔn fa ho baabi a nyɛ yie na ɛsɛ sɛ ebusa de nsuo na pɛdeɛ ɛna ɔsɛ ohia enipa nti ɔbaa odi wɔn anim kɔ no a yɛfrɛ no awura poko no oyi ne ba a ɔhyɛ n'akyi na ɔde no eyi musuo ma ɛyi no nsuo no nti wɔn timi twa nsuo no kɔɔ n'agya no ɛna ebusa wɔn din dane yɛ ɛbɛyɛ Baule baabi a ɛba ewuiɛ nti Baulefoɔ no nyinaa yɛ adakɔfoɔ dodoɔ no a ɛyɛ adakɔfoɔ na adakɔ no a wɔn yɛ no sɛ wofa nsuta na wofa asaman na wofa adakɔ gyaakye na ntɔnso wɔn nuanom ɛno na wɔn bɛkyɛm wɔn nyinaa yɛ adakɔfoɔ na adakɔfoɔ no ɛyɛ kumaa ɛwɔ Asantema mu kyerɛ sɛ wɔn nyɛ kumaa ɛwɔ dibrem deɛ wɔn tumi so dodoɔ mu deɛ wɔn fa no a na kɔdi Ivory Coast no yɛ from Baulefoɔ oyɛ teacher mpa yɛwie ne korakora deɛ na wɔka ɛde twa to yo deɛ wɔka ne sɛ sɛbea nyaado amanneɛ ne amammerɛ kwan so no yɛyɛ biribiara sɛ sɛ manteɛ ne mmabaawa a wɔn wɔ kurom nkɔdaa etwi bɛn na wɔn te mpanin nsɛm ɛne amanneɛ ne amammerɛ a ɛbatapata saa nneɛma wɔ nyinaa enti sɛre yɛkan
ene ena sebe wanga sakra uhu bibia e frɛ na dakɔ no e ka busuakuo no ho anase nton kuo no ho e ma ne ye nkono na osande ne transe a wo hwɛ ne nsa benkum so a adakɔfo ena ti hɔ nifa so wo mo na eti hɔ adakɔfo no abi ene aguna nya kurom eno wo central region na central region for no mo nuanom ni wo mo nuanom ne sɛ bibi na siye ewo osan ansa na yɛbɛkyekyere santema no koraa no BBC ɛma wɔn no etutu so ɛkɔe enti adakɔ nkuro no ebi ne di ka abobɔɛ ebi nso na wɔ central region no a ɛfɛ guna nyakurom okay eti abusafo teacher kantanka na yɛne no ɛde nkɔmmɔ no sɛdeɛ waka no ɛyɛ Asamang hene nana echampon sapon ababiu ade a nsuae no onwieye ebrese mo bɛkɔ akɔtoa so ɛwɔ nsuta eno achi obesan ednani akyerɛ kɔtɔkɔfie ɛwɔ manhyia na akɔsua de twato kra nsana ne nsuae no nyina abawieye Opemsuo TV ne radio bɛkɔ so na yɛde akyire kozi sɛ dwuma de nyina bɛkɔ awieye na de wɔm bia yɛde aba abɛsom yamanfo medin de kwabena kyerɛ Martin Ado Say and I say no, say ma never forget Asamang Binkum Nifa Ako Bia say or Yasila Cassia ever Wipia. I said they didn't kind. But they were sharing upon Yakopoa, Washama, you bet the Apostle, Kama, am I? Aye, Nana, and Sutamine, Awa, the Sinemu, Nana Yasua, ever I didn't beg for a buy, what Yasila Bema is trying. So we now before you are saying now to the time or Mexico. I said, you know, and for one we are planning the just saying a year and Asamang for him, and then you are my mind in Chile. Eye nana nombre uma ene akufonso na abai na oya sinamu bibia obai ne papa chika kwa mufrima so ba oya sinamu bibia da kesi pa uma naima ne anima kuma minuma mata mechi tina papa aseda piesi bia so ye bapani odi aseda piesi ma nana Asamang ma ene bimi apani ebi asema adakoja ashema wa enton swesina mo wa odi aseda ma ne ma me nyina odo bibia nana ye biga ho odo bibia also I said that also yes. Yeah, what you need for yeah, the man Yakubo cinema or Massa. A year Pentecost, a software apostle. Chairman, Pastor Yamishan, Apostle, or the Aslamano, the Sister 2, the penny for Amomated Medici, Amana from, what the Aslamano, Nana Kajasi, Pastor Kam. the woman is that
the Church of Pentecost. If we are singing, you Ghana, the whole world, one day, a member crew, Abedi actually. Chairman, you are, as I might know, and you are. Police for national security for free crime, IDP, our Ghana, IDP, you are not when the two national security for free crime. Information center, no, that's what they have paid. Now let's jump on. What in the mommy, I will watch you up. And then the Muslim, and then that's what the media say. What's in you? Yeah, what is it? I don't know why. Oh, sure, inside. One